Arafo yensa mamu nyina kwa babiem ye guso a ye wo Appiadu oba Hemaa nana Serwaa Bonsu ne doti ye na ase na NYANSAPO dwumadi na waso guso no ani guso a wo hwe yi saa me de se wo hwe a wo hene a wo ba sisi a nana Opoku Amponsem Abrankese Nyamenihene Abrankese Nyamenihene wono so na ato sante di ni mu a chiniye ne edom di ni mu ni akira wono so tena paka mu a wo bayi saa me se wo hwe a wo hene wono so kɔ na wapa akɔhwɛ baabi a yɛde nana Serwaa Bonsu Appiadu Hemaa baabi a yɛde da no wono so akɔ na agya akɔhwɛ n'ani akyi na wotwa adwa wo anyine kakra na amamene ne amane ɛsɛ ɛfata no wono so ayɛ sɛ wo hwɛ mu na wo hwɛ abakwasɛm dia na ɛsɛ wono de enke bɛsi so dua na yɛtimi aka no NYANSAPO so sɛ ne maame ɛna ɛda fom ya kyɛ sɛ wɔyɛ ɛba ɛno nti sɛ wo hwɛ nka yeye ya na dot yeye dia ɛsɛ ahemfo ɛba ase ne nyina no enka ɔbɛyi ɛna wɔn mo ba wɔn mo ababa begya no ɛno nti nyɛ mwanwa sɛ ɛne yi nana Opoku Amponsem Abrankese Nyamenihene wono so tutu na wataatai na wote na paka mu a wo ba na agya waba behwe ama abrewa nso no na kwantu a wotwe di akwa akura no etumi aye kama nti sorry Asante na onwe edi animu mema kentra wam ahemfonom nananom achiamenom afei ahenkwanom ene abusua no a bo no nyina edi animu eba na yese de aduru atokondo a kyese ano odin yi pa enu ntino enyi obi a se de edi kaka kyemu no Abrankese Nyamenihene nana Opoku Amponsem wono ene oti apakemu wokɔ na wakwa akɔhwɛ nana Serwaa Bonsu baabi agya abrewa yɛde na to a yɛsiesie na hyehyɛ no kama ani nyina na ma refi sɛ ɛka Asante yɛyi dwo ɛho kwan ya fa so a sabio obi ɛto nananom ɛwɔ nse do a anaasɛ ofra ne ntoma mutintim saa ɔkɔ akura a kwan ya yɛfa so a yɛgya ne kwan no ma refi sɛ sabio wɔhene yɛbɛka sɛ wɔhene wu na wɔhene ewu a yɛnka ne saa yɛwɔ ɛkwan bebra yɛfa so a yɛka no sɛ de yɛbɛka sɛ obi ewu obi a keke ewu na asɛ timemuni bi ewu no debi wɔhene wɔhema ɛda no to no ma yɛnka ne saa yɛka ne sɛ ɔkɔ akura ofra ne ntoma mu tintin mu ɔkɔ nananom hɔ ɛno ne nsemfuo a edini gyina hɔ no ɛka ɛma no ɛyɛ akɔno ɛma ne yɛ fɛ sansa ɔyɛ ɔhene anaasɛ ɔyɛ ɔba ahema sɛ ɔhwɛ nana Serwaa Bonsu a ɛntimi nka sɛ owu na emum no ofra ne ntoma mu tintin mu anaasɛ ɔkɔ akura watoa nananom ɛwɔ ɛnse do a ne nyinaa no ɛyɛ semfuo ebetimi di gyina hɔ na yɛde ama ɔba ahema nana Serwaa Bonsu de adreye no abusua ahwefo nana Opoku Amponsem ya Abrankese Nyamenihene ɛne wɔdaadaa ho kakra Arefo ebre ne widu wanya asi afri na paken eche nana Opoku Amponsem afri na akato na wodu ya ana Serwaa Bonsu
Arefo sese se wo hwe a wakohwe abrewa ani echi awie na yahemfo no obesa manka nana Opoku Amponsem Abrankese Nyamenihene ono so sakaka o me yenhwe yenhwe bibie Arefo sese se wo hwe nana Opoku Amponsem Abrankese Nyamenihene wakohwe emu nani echi awie afi no de nani echi no ewo dwabonase ama edom ahemfo ene ntine etwuwu adehye ene abusuane adofo eba ye no no wonom so akwakoma no akwaba ewo hono megidi sese amiri wu bisa se nana Opoku Amponsem Abrankese Nyamenihene eche no ahemche yi na hosuo no tuntum yehu se haban mono bi ebiabiem na afi yewo adikoku bi eno de ye ni gya nyanhye so ye ntinti mu adekoro yi na enso no abe no no ye meko ya receive masum se eye meko enti sa wo hwa haban mono na meko no bi mu haban no de ye bitimi akire mu de free se sa wo hwa abe ho a sa haban aya ne wa abe ho pa abehu titiru na ya netawa sebe ye de ye abekwakura de ya bedura ya na ede pa ye de yo na emom mprempre die senti a mekono ene ahabana aka bomu no ebetimi a chim se mekono die e kire se asamiya atono pa na emom ahabammono no die nyansapo ye mpepre ye ho na ye ntuma mpemdika na ye nkoka ne nimu habammono no yebebisem na debi no ya kyeremu senti a wo hene ba ne maame doti yase na ahabammono hyehye ne kye ho na mekono twetwemu mekono die betimi a kyerem se de medical kan asam ya ato no enso ahabammono no de ehwehwe aso kakra ye mpese yebeye ni amo ho sem bia ne nkoka de nimu na bia ya no nkotienti no ye de no beso ha na tini ye kase bomodra na di echi ebire semu no ebechirim ama yehu eno so na sekire pote eni sentia nana Opoku Amponsem Abrankese Nyamenihene ode tata na so ho na obai sabiri wo chiachia na afeye no wakọ akwa trase ewo honma enye asempeto so ye dantemo ne se otumfo nsi anemu a eye nana apawiafe Abibirem sawansan Nyamenihene eba ye no no sa ahyenso de ye hu bi ewo no na hencha na ehye no no so anase na botire ni mu enso ohini we de ba ye no ye hu bi enunti ne hu bi hia se bebi semu na pe no debi
yɛde asekyerɛ no yɛde ama mo ɛwɔ hɔ no wɔsa ntɛm mu yɛnhwɛ kakra. Arafo sese sa wo hwe abra yedrona nana Opoku Amponsem Abrankese Nyamenihene a nena ene dafumi waba aba betena se na se wache wi a waba abagina konwa afei na adofo adehye ene mpanyimfo mo nso ba ye no ambeba mo ma bema na akwa ba so hwe akona hene ena ete ne nchen nana kunadu ya dom kumanin otosunum sa enso ena nana kusi obuodum eye dom ya abrahene ono nso etoato so sa amna Asante mantem so afo Simon wosemensa ena ono nso wochia ewe ena Simon wantutu anguso o hye na tade nti ono ena odira wo wochia Asante mantem so afo ena no ma remfi se nana adoba yi wakode yidi kan na ne mpenu so wasa atu ndi bi ma wo se di n'adwuma enkane no bosomtwe abato mpesua so wona na oye mrahye bedwani ho ansana ose ya wadutwum boba ababetu na de so ewo ho kure ya eno nso emu nkyiremu kakra ye de ebema eno no wache awie adofo no guso a wono echiacha ahemfo a wono atena asi itina yese eno nso de eho eno no a ye de eto monim eno no ye da so ewo Appiadu.
sa wo hwe sa bredia na chese nana Opoku Amponsem o ya Abrankese Nyamenihene ne maame na wo behwe na afiyi ekura wo kono wakono boko ne nema aye boko no wo tunuto anase afidie ne braso wo fi dwanum na wakokora e ma remfi ye hia ene bota etichimuti a wo ba Akan memu ntiti Asante memu anuma obi a wo wuo no sebe na kwankwaja no ne mfani agro no chese wo kokobọ amane te wa mane ne kwan ebeja wo no e kire brabo a bebo ne ha ani suba abeda ne di wa ti yehwe yenwu se obi a wo wu a wo kobia yidi se krofufuro bi wo no ma wo sa akọ ne bra wo no nti eja no kwa fefefe emma ne sikampo ansa bi wo de beto nsuo di ano e wo kwa so e de bopeti ano e de ma no duku ma no ntoma bibia aka ho a nyina ekowie pe nti abusua yemfa mu ensi ewa ahanomo na afi no yenso so defo osu amoyi a wotoso mienu defo osu amoyi a wotoso mienu Appiadu hene a watwamu ne deba ehodom ne funeral grounds baby ye no e wona dwumadi ekoso NYANSAPO bisane na badwemba ye de mu besi anomo na ya soro so ebresem no ebesa enemu adi ehia bi no YouTube na abenya NYANSAPO dwumadi no YouTube wo mepa cho subscribe share like na ja wadwenkyere pato ma ye de mu besi a medin eni abusu apanni osu aduonu ye ma mu nyina mo ene hwe ogen ahenewa